na mpacho mama kwaba nana we de se mabudi ni de nanso takum ye beje ewo kuku na kasa nu nana odi odaroma na medindi nana opoku entwebo asi akon nana mampo hene na dwumfo hene ne me ya kwaba nana na menso me de nana ya menu da se pro se bon so ne se fie so hene ne se fie so okay so nana ati fu modaroma mpedifo ena eduye che nana ye pemo ya mama kwaba ni busa mudi busa munantese ya mude ewo fiase anapawe yo na djumo edase anapawe ya baha ya mani titi ye nyina ye nimse nano adwade twam ni na awotwe na ye oman hena na mampo hema ede ne ma mampo oman ye bo edwadata ema osi bibi kire mampo oman na ne mpanimfo so asi bibi kire na ebra sa adwumade ne beba so no ye ba ha ema mama ya kwanya ema ye besere mampo oman so madawroma omometa yachi na adwumade no ayedie no enye kama ampa so mampo oman e de wose ye oyo ema omoba ema adwumade ne ye efe ye kura agi yensem nti edi nkan no ye de ho aseda be fam ofidie so na ye de amama mampo oman se adwumade a ombekan ho ma yedi ye no da se bro se bu nso to so miensa ene nana aja kuma difi na mampo hema wona mampo atrango nyina omoso omani aso sa adwumadi a mampo ma beta ye chi na ya wie ni saa no afi na aduru ni pompo so ya ye adwumadi no ekase aduru ho ya ye di ewura ebekọ kotokofie ya na asantehene ho na wakwasi bibia akire santehene ene santeman na aba ni se no na wose yeba na aja bebo hu dawuru na yesre mampo man se o madawuru ma mo mere ya bia ni o mo yema ye no ye adwade twam na awotwe no saa so na yesre wo mo so o madawuru ma na me ya adomu a ye adwada edi animu ese mi bubu mi nsa aka na nsa ne twam na se aka na anu kukumase do madawuru ma mo meta yachi na yinyina yemfa ye hene enko menhia no kwasi bibi enkire santehene ne santemai enti yabaya yamani etietia na nyame ya adomu a adwada no anopa no nson na baase se ede ko no na aye ready wo ahemfie ti ebesire obi bia opese okobi bia no se emo no nson de na wo ahemfie ti no nson ne fa no nwotwe de na wo se yetu afiri mampon ha ye kokumase ti esre mampon man bebia mafidi ye kwaka bia dofo bebi obia wo edwira fijase jamaase onyina so madawroma omunyitwi na yankwata ye wurachi ne yankwa ye madwumadi na nyefe na mampon man ye nyidin na yehu se mampon asanteman ni kumasi ni ho mampon na ho ayeka no obi ahu se eye nokore ti yabaya ne yamane no okay ede nana mebusa kakra se eja yenkwaye ni mu obi bebusa se ye betu akasika ansa ene yakwa na anase yekro ne yebanyina ye free bonto wadawroma sadi enhyehyɛ no asitie saa na tie ye meka se traditional council no ahan basis saa so mapeka ya ede ko enti no wo abeko bibia no nya de se obetu akasika wo no banyina e free okay na Sofia so wadawroma ese no ye meka se opese odi bisu so no kre ani dikana seda sene na dika kana adwumfo kan no o man ye da mu nyina se wo mo am bebo aye bra ye dia sem beto mo nso meta ye chi no e da mo ase no kre ni sene o kan hyehyɛ no ano e ka no e free ma hu se ekuaku bi kura wo mampon ha na mo dia mo adawroma na me kan se me gidi se mampon ha mrante ne bi wo ekuoku nye mrante nko ama no e bi kura wo ekuoku nti ombe ya don kura haika be support ye na mo abebo abetaye chia eno so ye ni be ebeje pa
nti akuaku ɛwɔ mpɔmpɛtom ha nyinaa mpɔtam ha nyinaa so ɔmo nso tumi high car bɛboa yɛn a no so yɛne ɛbɛgye. Okay. Jo. Na atifo sabre nana Sophia Susun ene yetenika nana na emse ehye ewo enu achi bi mo na se edwada no nko an yekoba ya no yewi edwumadi na se bi fufuro san ewo achi bi edwada no yefiri Kumase ba da sebre ebe tena pakan ewo commercial bank wo edi akwa himfie. Okay. Na onse nananom no ebi mu mpomu ayemre nti nyewo mu nyina na betimi akomensia no nti omu no ebetwan wo commercial bank wo se omu de da sebre fontom from ne bibia betwan wo nti ifiri Kumase ba nyina ye begina commercial bank wo adwada no tem bia ba beduru bia ye ankobia fo ne de betwa mu na ye de da sebre akọ aba ti akwa ya ba obeduru ne mamu no wo se wotena pakan mu ma obi ehunu se akwaji tumi mfi menhia ana Kumase aba nti edom ni nyina bedi nachi edom ede ko Kumase no ne wo mo eka ha twen ye ni nyina edom ni nyina bedi nachi ede na kwa ahimfie. Okay. Se ede ne kwa ahimfie de ake se ye wie adwada no edwumadie no. Okay. Na ade eche benada da se brebe tenase obefira fufu atenase na ne manfo nyina be ma ne tininkwa be bia ni kuro kopim bia ene Ghana man na dofo be bia obia opese oba be ma na kwa be bia so obi kwa atoko. Okay. Obia beba na no so eye tininkwa ena ye de be ma da se bre eye edabenada no. Okay. Nti eno so ebenada no afade a ede be koho eye fita ada se fita nko na se fita tuntum ewum aya broni kan black and white no sa afade no na ede be kwa akoma yura tininkwa. Okay. Edabenada no nana ebre edwumadi na se no yesi da se be se bonso to se miesa na mampɔn o ko manhia na mepese bo edi modarumo menya musima ketui na mabusa se wase modaruma wo kono ko sa kire asantema wura na sese na ehwehwe ya so se mampɔn ekusai a kire asantema wura na se na tie modaruma ede mu bebam kakra maye no kwasem senior tie ne sa pepepe ni wura ene asantema ehini na ese otumfo nti wawie mampɔn de no esema Kumase nso no kwasiri ekire wotumfo okusai akire wotumfo nti wo ho nso okusai nti mampɔn de wawie ti afi na aka Kumase de a wokɔ kusai agitumi no ankasa e de aba na mepese mebusa se mampɔn osai ekire asantema wura osai kire asantema wura empo kura no enye ono nko an be suai ansa ono be suai no eye ne mpanimfo ebi be suai di nanim ansa na no ankasa so esuai isa na hyehyɛ ne te. Okay. Eye kinde kese no be suai kire asantema wura edi nanim amso be suai akɛ santehene ahyɛbɔ sɛ omuwura omanya no omo be som no sompa obetu na futupa so ma anye saa ne ma ni nyina na omo aka hontam nti se okɔhyɛ bɔ no na sɛ akire yi obɛyɛ ye ho ayi a na kyɛ sɛ saa bɔhyɛ na wo hyɛ ye no na kyɛ sɛ saa fidie no wato hontam ayu nti asante amane ne saa ne te. Okay. Yo atifo nana se de nananum esie no nananum se nanam ampɔhene kwa kusai e de akire asanteman ewura ewo Kumase efficacy manhia efficacy eye entadwoda edi enim ya na panon so pepepe na won ekro nti se de nana Sophia Suhene na adwumfo hene won ekire eno no nti ye de aseda be nananum modaruma se bibi ewo akire amobema atifo asonte na yato edwumadi ne so no konsem ne kakra akam ne se ye dabnada no
kuma ne tiri nkwa no na kuro ni sɛ wo fin sɛ wo bibi de bɛbrɛ no a ɛno so kwanya ɛwɔ hɔ okay nti we de eduru hɔ a busua biya timi busua pani timi de ne mpene ne fie ne dom eba be yom ho adi kyerɛ sɛ bi wono so firi we mu ana sɛ bentin fie ɛno so kwanya wɔ hɔ saa nti ano mo so ahyɛ ne so saa mai je brother na ye be ye ho adi a kyerɛ brother na ye yie obia be ne ho adi sɛ wo kora kuku ne ade ya ha adwuma ye fo nyina betimi abi yom ho adi a kyerɛ wo sɛ so akwa ye ho adi sɛ na so ye no na sum sɛ de ɛda presiding ono so ne mpanyinfo bɛkɔ saa dabna da sa pepe na yesu ye nyina okay obia na ɛkɔba saa mo nye you ni bi wɔ hɔ de because ya na metum sɛ mplebebe no ahemfia ne duro no mu a na obi ba na tukumpi you ne ba wa ni hu ne dia sɛ bio mpanyinfo so ne wɔ hɔ nti ɛbɛhwɛ sɛ obedi hu ni wɔ de aba nti wobɛyɛ ne mo ho sɛm na nana mo hu no dia ɛne ɛgɛ we you no sɛ ne wobɛka ne bia no nti sɛ wo ba na wo so wahwɛ wo ho yie sɛ ya Jingle FM 90.9 kasetia na sɛ agya wo ba bia bɛboa de wo bɛboa mama mpɔma na tumpɔn akɔso nti wo ba na wodi hu ne dia obi ani woni asɛm na meka sɛ bia na wafa baabi na wakɔ twa kakra de bɛ yɛ sɛ yɛ wani bɛhunu so wayɛ kakra na deɛ ɛhwɛ ma ko kakra no ɛnyɛ ebi kwa ne yɛ kora yɛ wɔ kora yɛ nim kakra no kora yɛ bɔ na wa bɛyɛ ade bɛdi mmirintu asɛm na nano ma saa kwanya no nti saa kwanya no deɛ ebi ni hɔ ma ubia okay yo na nam ye beda mo ase na die na mo di eja ye na mo akro mo daruma etiefu nyina etie no kwasa me ye beda na nano mo ase no kure ni ye nkimakers no mo aye ade pa e bo mo abaso pa so mo ababo so eta sebe ye na echi da mo ase ni titru Trump and in mpanimfo da mo ase pa but also why Trump the Trump no so ne dia na na ba ko din no na ko fa brofodin odimu nti say ye dey sa no okay o abo modern pa nti beda mo ase se mo akonkoden amaye okay o mo na say di da se bro se bu nso otoso miensa anim edna ko otumfo okay nti o mu nwie de enso e se e bo ma baso okay ti da mo ase ani na Trump ba ya obi ya no ya do ase so wodi ekure e de asibo amaye saa na nananum bi e de won kra e beto ho eje ekure e de sibo saa so na yesre se mo so mo bobo mo dan se o so mo de mo kra e beje ekure de asibo no na ya chitimi achichi kuro no ama no ayefe nti na nananum we de ye beda mo ase se mo so ye frɛ mo agibre na mo ase bra mo aba abekensa nti yema nana so etiri kwa kokwa na mo ka kire nana so jingle fomfo yema yema ontiri kwa yema na ba transe na o mechichiri kuri kama mfama na nya kra behwe na daachi no yakwa yenye akuntapa abu edi akire nana kwakubuo ne na ya man yo that's yamwa edi mo daruma ye beda na namampo hema ase ne emode moni akokudura Jingle FM 90.9 etimi agina akunwe ya no atoto niama ama niama aye kama nse nyina ehwe mampo ha sese anikie nkoa na ewo mampo nam na namampo hema se bi nim die ene na dwuma dia frise da se bo se bonsu efiri mu watimi atoto na mi etimi abeduru ba bia ya duru nti baby o bia no ya maame ye dia seda e ma no se wa ya de wa kire se wa yo ba ba ma okay wa gina ti ya da nase na ya chia no so ne ya bisa ne sa no pe ni mpomu ti sen nti free high be ko hode na so ye nya nuru ho no wa se ya tonkra buo de ma no nti ya chia no pa na afi so e be fa kwanya we so na ye nua nana ya watakora omane na mampo hena komfo hene so ya fa konya we so na ya sere mampo mai se
nyame yɛ adom a ɛyɛ kyena memene ɛna yɛdi ne na awɔtweda anɔpa no yɛtena ase wɔ A2 ɛwɔ akyerɛmade na awia no yɛakɔ nyame dua ase na yɛnyina yɛnim sɛ na ano dwumadi a yɛdi ɛne ne nyinaa ne di dwumadi no ɛde sɛ yɛanka bia nhyɛ mu a na nwummerɛ yɛtee saa oyɛnne anaasɛ atɔyɛnkyɛ mu a ɛsiiɛ no tɛm sɛ yɛawerɛhosɛm nti yɛbɛsrɛ ma mpɔman sɛ ɔmada woroma ɔmmɛgyam yɛ na yɛnnuane yɛni ne na awɔtweda ma ɛnyɛ fɛ yɛbɛsa ma mo yɛakɔ yɛda ase baako nso aka mu no nso na champon NDC na champon chia na pa na benima wɔnti ase wɔnti ase ampa nti dwumadi a yɛdi nyinaa wɔn so odi mu akɔtene nti yɛbɛsɛnse baabi ɔwɔ biara wɔmmɛhwɛ organize ma yɛ na wɔmpɛ ka ma nkurɔfoɔ no bi ma yɛ na wɔnyɛ bana so ma yɛ fanta ka n'anim yɛmfa nkɔkum ase wose wɔn deɛ yɛne no a yɛne no a yɛkyia no baabi ɔwɔ biara yɛhwɛ sɛ ɔbɛba bɛtae akyerɛ ma yɛakɔ Kumase no ɛyɛ adwada na ne aka biara nso wabɔ yɛkyi dɔm yɛda no ase paa ne afutu pa nso a yɛhyia no a wɔde ma yɛ on the special invitation a invite no Kofi baby awo bia no one de ne special Kofi baby awo bia ma do invitation benima ma do invitation ma do invitation free na nanu a me de ato ho de ama wo de hia ne bana so wonye bana ma ye de obetwere so bia wotimi di mu akotene kama nimye yɛda mo ase yo